some country of one is a hair and a country. Kuma you bullet in it. Sir, me a crowful. Am I any bullet in it? Was you winning a pacusi? There may be no continuing a tiffin. You might be one a tiffin is a sunium. And so Jack will more did him from you know what? Plenty as say, who trouble? And as a man who trouble. Now on Pesa man, open the toffee one. And also so the any pedant. I had them in fun no more. Unya. You only see a chimacra. You didn't do in a flat. And not a engine. You chimacro from a cool flat. Near my some cofano to Samia. Fever, Sebastian Bewa, one colana won't meet. And no crowd you offer by a crown and a war. A very man, oh, dear no. The American say, oh, you buy a crana. Mira, Padarma, no. One should never participate. Put him button. Wow, Adamo. To have a kunya will see to Sophia. Then a trial. Can't wait to come on. What when we was a quadratic? You see, we had you. The community. What? You come. Of course, I was. Would clean. Hey, accommodate. Because we have this year now, and maybe you who is this ever come? That's the move. Mamma me. And very DNC me. Doba pano. One is when you know it, you know, beer. Only my dinner. I'm Pammy Pacho. As one with a can of crack. Fetch them. That's a couple of them. Fashion see no mammy. Catch them. I'm there. I'm pa. It's so. Oh, hear me, papa. Come on. Not come. Can question me. What does a couple of them? I'm pa. I'm there now, they're seeing me. I'm strong. I didn't know. So I'm very being in time. Can you creep you room fetch me? What does a couple of them? Oh, bad then. Mamma, since you don't tear myself. It's so fine, go be. And I am a soon in your cry. My soul, I am. But don't be a dear. Wow. Eh, Kaja. I'm Cassette. It's so bad. And I almost slow. Only mobile. See my son. What would I feel? Sophie ne could see what you. If I choke.
Papa, you show me name, sir. You too, mommy. So what? Papa. Didi. That's right. Papa, Didi. Go bien. So go bien. And then who you know? And then you get who in the buy. This is the buyer. Come on, Papa. But show me what's go bien. I don't know the thing. Come. Listen up. You won't pop. Yeah, one bar, let's see them in chain. Of a boy, what a woman. I will go. Papa meu. Ai, Me tu sai papa. o do kwa da roma, na so e. Na no mada roma. Me so me ho ye pa. Na mo so. Na papa na haye, ha da sa okwan na ha o. O me kwa so ni o ma konfo ko so hwe mi komo bi. Ah. Zafi na ya akokura mbesi akofo e gidi mi bi me dugwa kra. Se chire boko do. Oh, na no mada roma. No wani jire. Papa. Asemo. Eko kwaye no. Se Kwayim. Odikuru ama kwan se mitimi akwa akọfa me mame na me nsa afa no embrafi Ko fa wan. e mame Aban. abafi O de be re. papa me sa me ba betina odikuru nhihye mitimi muso adaroma Na ejo mwa na se woni wo kuro yi mu no ena ndi ni pe wu basa igi ya man so kwatena kwayi ena de ne kwatena waza so ya za ngo fa mra ai papa na me kura mpo no se bi mpe duansa me ma me koye no me ka ne se nsumasuma ye den adwom osuma se de hundi se me se abre bia kromafo hia me ana benfo ne ba na ekono se di na ma wo adwo me adwome papa ano dani de nyina mo de me ma me ntansa be wo ma me yo wo ma me wo no se wo ba boso gina na chi wo bi ka se bi enye no wo na kwato no wo adwo ese wo benya kwaye wonya dan ye ma asem di benya ni sa papa nya ni sa papa mo se me nya ma asem na ni sai me fa ba ko na na me te na me nya ma asem wo fa bi die so papa aso na ate ho kro wa se mi nua ba ku bi a na e fa ne kodwo ja ono fa do 20 si wo tua se wo wie no se wo so a wo so e tiate o wo si so no di yiwan wo twa na ha no twa na na ha gina so jai sa e fa ne ma kwadwo papa me yawo e di no e ma ne ha se amanfo kasa me ni pan kasa wate wasi ko fa ne bra so wate bi so no na dwimu no wo ne ni miyeye na nanom ne so no no na daye na wo yi a kire ye papa se bi minu ano no kre de me ka bi obeye metimi amma wa boda wura mu bi agya de amanfo keka na so no sa na bi atete papa na nke ni cheka kra bi a me de obetimi aboa me sa kwan so papa me serew ka boa me sa kwan so Ciao. papa maso ibu papa da bia me fa bia ana benfo ne ba ade a menye ye kra Na wo me ska- ma me akwa akoye wo ska ye de- de sheme Oscar o kakra o papa be jimi skansa wala mate won menyo he wati papa agya wa ye setu ano papa me ya mi skasem wo de di ka fa ne bra he mate wo de ko fa ne bra echire me hu de me ni be ka wati aso de kwa no on papa me ya Eh. o de me ba Why? me ba Me le aboda wuro. mate Me akura ma ka to bia betumi am yesi de wuro so. mate Sefi ne ko. Obi an ka se be fo ba ni ni. ke be me Yo be ka bia no, ama no ho akire. Wate? mate So wate? mate papa Kobra. mate yo ene we de me nche ba Matia. Hey. En pati di pa. Ese ni be bia wa o.
I tie so. The baby, I tie. We dear. Ya got it so say. When they would walk one as is there. Yes, no. You see, by the end, Ninja managing a woman. Papa ba. Ni bo hu no baye. De se oye ekomi akonti. So no ninja bibi ama no. Why? I'm not going to sing the plan. You don't want to test you. Cry. Hey, Pamela. Oh, sorry. No. Hey, Papa. Adasa. Mama. Wo abiem. Onu okran ma be ya adwene. Se ba bia didie wo no. Eho na mogabum wo. Etime ba ya me bɔ kokose me fie ha me hia no. Untie. Ene ma men kan kire o. Se bi mpa biasa enfumutuo. Ekum okran man a eno bɔfo reho. Na mama enfumutuo no fom na ekum sabi mpa biasa nwansa ne jimifo bi te se wa ye fe ne mani na. Hweyie no wanye mani na o me fie ha. What else ma me ka kire o no? O pese o so mabufuo hwe. Na be hu mabufuo. Me bufu a me fe me se ti se jata. Na me chi na matetew. Hweyie na matetew Adasa. Hweyie na matetew e o me fie ha. What else ma me ka kire o no? Mama. So we any of the class on the bar more. Many ababrese me more to aba wabi na me tebia na wo na enye kwa nti say intimi na ho so emefi en saade a de be fi na emo bi wor ma ya bo no na ya ti wan yidi wan bobu a wo de fi nti ya wo jere na sa na tie na why ebi si bi o me ma ha bi ababa wa nti na mama eba ni sira le fa teme me ku Ababawa. Ay, Papa. Papa, ojina home. I'm no meka bibia acho. Ojina home we hen. Ame dem won. Me ku ana pa tene me se kwan ni na bonus me so nfa so ti wa ka so me ku Ababrese. Papa. Ode mama konya. Ababa be ho asem na wo kan. mami wadaroma kotodwe gufem efia wasape mami mesrese obeya hwe mami wankasa wonnim amania wakomu kromofo nyina mami sirin pebia sa omumpe wani mahwe dodo na ana ebo be mami panyin se bibia ankoka papa enye mami sero epi bebre no mami ne bacho tiso sempo bibi ana opese ntu ana mankokọ ya oba na enye mami fatu meni ya mana broso mami sero edin boni bebrebe no adoso sero wada why mami ana ndicheche ya mabe adie nyina no metimi akatira cha ana koyo webran ana koyo webran leche me ba be chefie echa mi mpie echa be mpie ya cha me ya afọ menya ya afọ ana michengula mu wano ma no mi dia ya mami mi dia ya mami abulano bia da bia dia ba chibia na bele mi nsu obere ma biane mi honi jadi enyi na bachi aka wudi ko ye breakthrough mu kame huwa no pa nsu ni anapa abiane ni ana oye ni bisa no wudi bibi blamia oto mama chechacha bio abo kana man ana wa ana nacha oto ko da uroma nacha odikulo wangu sadia misiti yanu wangu sadia mema ya bodo mungu nchichi ngulano nacha wasimi mrafie no mabefia
o baka kyerɛ me sɛ nsade a mentena fie ɔde kuda na nkasa sɛ ɔka kyerɛ me sɛ yɛabɔdam baba no tena wo fie wɔ nti wona nhyia wɔ nkyɛn ana wobɛhyɛ mmara de ama me sɛ nsade a mentena fie ahu menhyɛ mmara ma wo ahwɛ na meka kyerɛ sɛ maame woaba fie hwɛ wo ho so yie so ahu ɛsan deɛ ɛwɔ hɔnom maame wokɔpie sisie ɛkyerɛ nko obi fa ho kɛkɛ koraa na sɛ ɔte hwe a wodin ne ɛbɔbɔ yɛbɔ odin no so no ne ɔmo bɔ ɔbɛyie ka ho maame na sɛ ne deɛ ɛdam wɔ hɔ ɛdɛdwa a yɛmfɛde kyɛw sɛ mehwene abu agu mu a na mekɔ a ɛno nso mefɛde sɛ obi bɛka kyɛ yɛ abɔdam hwene abu agu nnipa mfuo mmienu akurukuru abɛfie na memedidie ɔnom de yɛ nsa bɛto mu adidie ɛsan brafoɔ ɛte sɛ ɛsaa me ama nkɔdaa mmienu yɛawu asam akyɛ yie ana obi bɛfiri baabi aka kyerɛ me sɛ yɛabɔdam wɔbɛɛfo menyeme nie nti dɛm da dwa a yɛmfɛde sɛ aka amate wakasa ama na ayɛ me ya paa o awɔkɔ abɛs maame nso pɛ sɛ ɔkyerɛ me sɛ wokɔ ɔkɔyɛ mu maame nti maammerɛ wɔ aduane maammerɛ wo nsuo da wobra me mpra dodoɔ sɛ akɔdaa yi a ayi sɛ wampaafo brakatu ɛtɔ ne so a na makyɛde akɔdaa yi nananom mmoa me na wɔmo nto ne nkɔnnɛ mma me akɔdaa yi ɔni ɛbaa no no sɛdeɛ wo ne deɛ ne wɔ no nso wansuro yɛ abɔdɔm bɛyie akɔdaa yi wɔbrɛ ma suo anɔpa anwummerɛ aduane anɔpa anwummerɛ ɔni aduane a ɔde ama no akɔdaa yi de baa wɔ no mɔti nno yɛ yɛmfe yɛ nsa ntom ni ano woyɛ me bi ano no deɛ nsoma no nko ano no wɔyɛ ɔno sɛ ba no deɛ nsoma no nko ana wɔyɛ wamba ne wa yɛ asoma wɔ no woyɛ ano mekyerɛ wo ano makata ma werɛhoɔ kyerɛ ɛma mabie so ano mekyerɛ wo makata ma werɛhoɔ so a ɛmabie so ano mekyerɛ wo ada ate mamentaa me baa bi nwura me ho maame de asɛm na aka ne saa no maame meka no wogu so a woyiyi ano maame woyie deɛ nti na meka no woyie deɛ nti na meka kyerɛ wo no maame mepɛ woyie na maame wokɔ abɔnten sisi a na sɛ ɔmo sa ahyɛ aseɛ ɛbɔ ɔbɛyi a mea na baa bɛsi me so me ne yɛbɛdi kan abɔ me din wodi a meda ase iyi a wopɛ me no kyɛkyɛ fie yɛ ama bɛkora wo mpɛ woyɛ saa akwa na me ndɛ nkasa ayo ahome na woyɛ mo nka me nni ha na akɔwu wɔ hɔ no na yiwa amaba maame nsa mɛ na aka ne saa no abɛbrɛsɛ Papa, wo sɛ he fa pɔtee ɛna akɔfa abaayɛ Papa, na mekɔ nsu. Mekɔ na mehyia da sa ɔkwan na ɔso ɔkɔgya me. Nti, yɛnam kwan mu a yɛkɔ a mpampuro mu hɔ no, kaka mu abɛn nsuo no. Mehu sɛ abaayewa yi ɛda hɔ no, na me na da sa ɛpin wɔ ɛkɔhwɛ abaayewa no. Yɛkɔɛ koraa no, na wayɛ mmerɛ. Wakata n'ani, enim sɛ wada anaasɛ bia bibi na ayɛ no. Na yɛprɛ no, yɛpɛ na ɔte n'anim. Na yɛbisa no sɛ, na ɔfiri he? Ɔka sɛ ɔnkae hwee. Na sɛ bɛyɛ saa deɛ yɛmfa ne mbrɛ fie. Sɛ na papa yɛ kɔntin deɛ, yɛde ne ba a ebi a ɔbɛhu ɛkwan a ɔde ne bɛfa so. Na me yɛde ne baa fie papa. abaaya yɛfrɛ wo sɛ ɔnkae wo din ka kyerɛ me bawofoɔ ɛwɔ fa he ɔnkae hwee nkae baabi a wɔfiri ɔnkae kura wofiri so mpo wohwɛ a ɛyɛ dɛn na bɛpie pampurom hɔ Papa, be on country. Very long, the bill of fire, so be the better so no, the tall no do no, I am not what I show. Yo, kawakuma tu yɛ mwate. Me muhu. Ye kuru ye jia hoho. Sabi mpɛ biasa.
nsamanfo mpo pɛ wɔn dodoɔ ɛnyɛ yɛn ate asefoɔ kasa wei hu na mpanimfoɔ de kaa sɛ yɛde hɔhoɔ ɛna kyikyiri kuro ɛfiri sɛ adwaeɛ nsuo bɛdɔɔso no sɛbi n'adwo nso ɛfrɛm ahɔhoɔ a maa mɛka kuro mma ho a kuro no ma no nko ara ntumi ebu nka mfa so kuro no so me ne kuro m ha no mu kɔ nti hene kuro no nyinaa ti ɛne me eti kama kuma to oyɛ wate waba bɛtɔ nsapam wate nkae hwee nkae wodin nkae hwee nkae wodin deɛ sɛbi mpira biasa ayɛ sɛ akɔkɔhwe deɛ afomadi akɔkɔ sɛnsɛ anaasɛ akɔkɔ dwan akyi aba fie no saa akɔkɔhwe deɛ no ayɛ ɛtaa frɛ no akyɛdeɛ ɛfiri sɛ w'ani nna na wei deɛ ɛyɛ akɔyɛ te sɛ deɛ oyuo afra me mpɔnkye aba bɛtɔ me buom ɛsɛ sɛ me korɔkorɔ no sɛdeɛ mehwɛ me mpɔnkye no pɛpɛɛpɛ ɛti wei deɛ ɛdi a mede ma wo ne akyɛdeɛ ɛsɛ nananom ɛde wo akyɛ me ɛne m'abusua woyɛ akyɛdeɛ ɛma m'abusua wate na mmom kae hunu sɛ ɔtomfoɔ sɛ ɔyere dadefidie sɛe a ɔbɔfoɔ na ne dea kuro yi ɛwɔ wura metumi wura odi kuro ɛna so adeɛ kye a bɛdɔ bɛkɔ akɔkyea wɔ di kuro wate ka wakoma to yam wabɛda nsapam bɛdɔ bɛtuma mekoko mu wate na odi wuti ketewa yi ato mekoko ketewa yi emu wate ka wakoma to yam waba fie mesi yɛ firi ne kuro ɛfrɛ wɔ sɛ akyɛdeɛ ampa papa wode bɛtɔ kuku sɛnea mede wotoo me kuku mu no saa na mede ne bɛto me kuku mu ɛma yɛ wokɔɛ ana maakɔmfoɔ ne womfu mene yɛ no a wɔyɛ kyerɛ me no akyerɛ abufuo no yɛ sɛdeɛ yɛsi bɔɔ pɔ wɔ ha yi saa na mede kɔɔɛ ekɔɔɛ ɔka kyerɛ me sɛ ɔnyɛ me hwee wodeɛ mensɔre na menkɔ ɔmpɛ bibia firi me hɔ ɔnyɛ mpata ɔnyɛ bibia mfiri me hɔ mekaakaakaaka yɛwɔ saa na ɔsɛ mesɔre ba amaya nana ɔsɛ da bia me ne wo kasa ka kyerɛ wo sɛ amaya nsɔ ɔsɛ woa wo kasa no wo sɛ wohwɛ ne yɛ biara nti sɛdeɛ ɔsɛ yɛ no abufuo wɔ ne aha no papapapapapa ɔyɛ nipa ɛbi sɛ ne bufu fa ne sɛ yɛwo ɛna ɔde saa dii hɔ a bɛba pa na a so wobɛba bɛka kyɛm sɛ kurom akora mentom kurom a bɛba pa na so nkura wɔ koraa yɛntumi mmɔ no mmra ne so dabi da ɛfiri sɛ mmerɛ a woyɛ ayɛda hɔ ɔhwɛ wo a wonya a wɔyɛ ayɛsɛbɔ no ɛntumi nyɛ biribi papa bi ama no ɛma ne hwee ɛsiane wo baa na ɔdɔ wo nti ɔbu n'ani gu so ɛna yɛ so yɛbu yɛni gu so ɔdɔ no kata biribiara so nti ama yɛn adwene ankɔ so sɛ mpo yɛmma ne biribi mpo sɛdeɛ woka abufuo nti na ɔde kasa nanso ne nyinaa mu no waka mate sɛbe menim sɛ ɔma kɔmfoɔ ɛka ne fɛrɛfoɔ a meka ho mehu kwan a mɛfa so amene no bɛkasa na biribiaa nakɔma pɛ bi a mɛyɛ ama nakɔma ebi sɛ ɔde yaw hyɛ ne mu a hwɛ yie a wɔyɛyɛ no obɛtumi adane ama no sɛ aba wo so mimi yɛtwa mu a mempɛ sɛ mehu sa de dabi ɛno ana maka sisi akoraa no kampɛ sɛ mekɔbɔ no amanneɛ sɛ ne nkɛbɛyɛ anko deɛ wɔne me bɛma koraa to asɔneɛ no so bebi ama amane ama kyerɛ bɛyɛ a wɔni koraa ɔbɛha me a ɛne wɔba ne nni hɔ a ɛni hɔ ɛne ɔno ne ntɛm asɛm ɔno de yɛni firi mempɛ asɛm bia no ɛna menko a mete no
Mate anane odi ne ho dwuma. Why? Ye bi si bi aso no. Odi asoma me afra me. Why?